Na I me can the someone. The baby near fish na here. Obabeli, Nino and a stream. Now you are the dear, a free, a pin, a handful, and your soul means. I put it a chair, Capra, Sabre, or two for Opopuaria or Dinkai, Abreso. Yana kwasi ade na kwasi na konya dinde Boakye Ansah Debrah Boakye Ansah Boakye otoso mienu ono de na nasi akonya so yana nedi ade edu afi apem ahanko edo so worshelo Bibisi, Emma and Kwasi there, Boakye Otosu Mienu, Etu you want so. Etina Saamaa Diawuo, Ojina so baya santua. Eshe koi so. Na Ototuni, Eshe leba, owe niswadihu. Eye. Mirofa Olosodampem Boakye Ansah Debrah Abiyeni mo Ena na Boakye Ansah Debrah no amanoni Oye na dese okobani huaba Ekofo folisia na Saamaa Diawuo Eye openi ya jasefo Eni nana bra Emma Debrah Enso oba mkodufo H9 H-Polisi H-N Lebano Emma obedi adie Na Saamaa Diawuo Roman rescue Oye Standard 7 Asante ya Kano Star 7 Na Saamaa Diawuo eyo bia odo obia ke ya nitie nana die nana uri sesi oyini ba ko manu uri sesi ya di ba ori une kro nana sabo nana sorry Emma Soda Vatican. Omokana na Matankuya. Mamia na Modi Kuta Ebusia Nemma and strong, moving with love, sacrifice with unwavering. Mommy, we miss you today, but we know that you will always be with us and in our hearts. Thank you for loving us. Losing a mother is a pain that cannot be described in words. It is virtually impossible to move on from the memory of losing a great woman who sacrificed happiness in her own life so that we could have a better one. A mother's love is truly irreplaceable. Our mother was the first and last friend we had. And so, dear, we mbako amaye. Nami, yami no nim ye ayema nimba.
We now know we have an angel looking over us. You taught us how to love, how to care for others. Akawo kapre kra, what am I? We write with tears flowing. Thank you for loving and guiding us. It takes a wise person to know we have lost a hero and a mother. Your bad time, baby. Now I am. Yenim sawo de ususumpa betai echi. Yebeshia biem. We will meet again, Mama. Rest well, Obatampa. Chie, the amani the yao. Emano, Nananum Atan. Nahama, Nananum Atrakunya, Ewo Asakoroman Pom. Ya, Yura, and Asabri, Ijam. Nana, Yako Yasia, Ya, Numa Ota, Sapa, and Abuachi Ansah, Winim Amamu, Tiamameswasi, Yakon Nausa. Yembrem Pong, Nana Boakye Ansah, Debrah. Nana said, Wusi etiti yen, ahimfiha, any kurum ha, the Boakye yen on her. Yendu Pong etiti. Masaman Edupong etiti. Yewra otiko koso, Utunfo, Ose, Tutu, Nini Fahine. Debrah ni nuanom ta afrɛ no ne baako a udiafa ɛyɛn yapi yakoma ebubu de hunu ne ayɛnyɛ sanse nenka ode ma ayɛ yes sanse ɔkɔ akomiamia ne nkyiriwa mu na waba na wabedi ɔmaame ina ochi sabe mame adani bokum so nana ka se okosa ne ho yare no aba yanti kutami yanti jami nana ye bon homodin se ni man ebe konkai na waye enipa obo enipa bebre e wa kwanu ase nyina so e wa so koroma mpoma ha Ansah nkwa ni asantemem ha nyinara okani pabom abutre nsem biara abakọ nanim biara nsoso na anya ho amuaye edema Saamaa afuturo na eniji eku amumasua ho yi sanse de nyina o tu amaburu no fo se obakọ a egina wa amam waduma sem Any Sukua over Koroho Nana Abaya Shasuje Emma Emrantie, any Mabawa, any Nukuri in Ara Nana any power draw or Benny Wansi Na Oya Sunji Ebra Nana Woody when he has some and I will have con anyone Nana the Maumia. Yena na de nyina utuyamfo che yeni nokre na emre ye ho so asi ewom se yena na ekode asokoma mpom man yedupon etutu asanteman yedupon etutu opinso ni fahene ewo asantemem etutu nana Abrabo ebeye nhwesodie ema enipa nyina Yewra Boakye Ansah Debrah Bakwa odi afa ewo kumasi Yewra emirifa Nana odo ye ndodo Debia ye bo pun bia ogini ye
mpanimfoɔ adawase ɛne wodɔ na wabotere na wayɛ ne yie a na awɔ ɛma yɛn ewura Debrah fadue ewura Debrah fadue yɛhyɛ nananom sɛ ɔmo hyia wɔ kwae dwoodwoodwoodwo nana wo ɛne adwuma ɛda mo ase division nso bɛba na ɔmo abɛka ɔmo ɛdeɛ na afei yɛde tributes no ɛwieɛ enti Nefa division Nefafokuo ona eba Nefafokuo wa santemem ena eba bekinkan nana eba kosi na wo buoma asante amamre ene amanie sɛdeɛ obiara anim no mpontuo deɛ na ɔmfa nni agorɔ bia wɔne no bɛhyia bia deɛ wɔbɛka sɛ yɛni hene kwa di hene ɛpere mpontuo ɛba yɛkurom ɛne yɛmpɛtua so ɛno nti da biara deɛ wɔka no no sɛ obiara hwɛ sɛ ɔma ahennie ɛnyɛ ne da pii mmerɛ a kuromfoɔ ɛnkae no fa mpontuo ho na ɔyɛ kandidi bia da biara na ɔka so wiasɛm ɛne koroyɛ ɛnɛ bia ɔbɛhyia no biara fɛkɔ bi ɔwom biara deɛ ɔka no sɛ ma asomdwie ɛne mpontuo ɛho hia ho basaa ma asanteman ayɛ krabɛhwɛ wɔnya tomapa bi fɛfra nana skɔma mpɔnhene a wɔnya baabi kɔ yi ɛyɛ me nua panin sɛ yɛka ne ho asɛm a magye tɛw aburokyisɛm santesɛm amresɛm wotumi nwene no sɛ kɛntɛn a wonhunu bi a wonya saa nimdeɛ no de firi ne wɔda mpam adwaadwo deɛ anibresɛm ɛwɔ santesɛm biara deɛ wɔbɛka sɛ sikadwadeɛ baabi a wɔ biara wontumi ɛmfa sie ɔho dɛ wo na yɛhunu sɛ sante yɛsunsum nyinaa ɛwɔ sikadwa ho ɛyɛ nyame firi hɔ a som no Nana Boakye Ansah na wɔyɛ ɔhene bi a ɔntaa kasa bebree kakraa bi na ɔbɛka ɛnso deɛ ɔbɛka no wohunu sɛ ɔnim te yɛ kasa tenten na ɔde yɛ adwuma tore bi koraa na wɔbɔ n'ani kyerɛ wo wohunu sɛ ɔpɛ asɛm bi aka akyerɛ sɛ obiara ni sɛ na ɔyɛ architect no saa na ɔpɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no ne no soronko ɛne nananom ato yɛn nsa afrɛ Nana Boakye Ansah Debrah hɔ yɛbɔfoɔ hɔ na yɛnim sɛ Nyankopɔn agyina hɔ a wɔatu sɛ yɛ wɔda akasa amen hallelujah nana Debrah fadue baako odi afa Debrah fadue Nefafokuo Debrah fadue asantema dihye medamase nsɛmbɔ no sa na
dwumadie no enchibia ne de ba na wiye ebetie enkaibɔ every council of church kaibɔ no mienu pɛ niedi kan asɔfo a onyankopɔn adom ɔfa enana wanya ne baby cross so ama wɔn baabi aseɛ ɛsɔre awurade asase so sikoloma mpɔn asase so no ɛsrɛ ɔdomfoɔ dom yɛn na wɔtwe ɛnɛ na wɔtwe a ɛyɛ 7th September edura ɛsrɛ of God last of hɔ no Uma yɛnhyɛ ne nso asɔfoɔ no nyinaa yɛbɛhyia hɔ na yɛaka yɛn tiri abom na ɛnɛ nhyia mu ahyia no hyehyɛeɛ bi wɔ hɔ no ɛfa ho adwene wɔ hɔ ɛtɔ so mmienu asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ yɛn nkyɛn nyinaa ɛberɛ a yɛde ɔsom yi yɛbɛma yɛn mu so 30 minutes na yɛsaaba yɛbɛsrɛ sɛ yɛnhyɛ ne nso ɛduru hɔ a yɛn nyinaa yɛmɛtena ase na yɛntoa dɔtɔ yie ne nso ɛdam ase yo baby atena nkonnwa Kumasi Nifahene Feku Asɔkɔrima mpɔn nananom atena nkonnwa ahemanom ɔyɔkɔ abusua a ɛwɔ asɔkɔrima mpɔn nani asɔfoɔ ɛsom ahodoɔ mu adikanfoɔ ne mpanimfoɔ asɔkɔrima mpɔn mansin mu mpanimfoɔ ne adikanfoɔ amanyɔfoɔ adehyeɛ atitire ne